Aha, emergency Ghana TV. Abusia ma me enchia o na afenso mema wo akwa basronko se nenso wo de odo ababe bodom ababe ka me ho e wa fidikase yi eso enenso akwa akoye da foforo na wo se ye hye enwuma ase ne ye sra obo ade ne se ode ye beko awieye pa abusia enne wo be hye fidiem ha se ya yensa ka Ewrapa so no bi e wa ha se ya ne nsema wo de etodwa ne kire se eye abra no wo mfihia no du ensom ona maso bibi dinachi Oton ma se bibi adi obi ginegina ne so te se nema basa but of an se e normal nye hye enei sa nema no eda so edi ni nya ama na bra bo aye basa ne mfefo eye adwuma enya mfaso wo so no ono nko ade bibi ode ne sabeka bia no na agiegu ama sa de we akoso adi ni nya ama bebi asi a eboboko no eye aginsem wa chinchie a Baby obeko bia no yesi ne haw no efifie nti so opese ne haw no eto entwa de a ene ofa na ni nkyere fie ne ho na moa ebefie aba yenkwa ene enkonkotie na nsempi ene odi eto ja na make how say aha eda so emergency Ghana TV like video na share na fe so subscribe for mama yenkwa ne enkonkotie asem ne munkyere mu embra Miri aba mind you dia na adenam acho me damu nyina se me was 17 years. Na me da na se me hu se obi ginigina me so. Me na ma me hu se ase obi di machi. Me 17 de me nim se enya ade bia ma mu na se. Na me de no na mo benya 20. Be wura me 20s. Me sua adwuma pon me hu ne ma ye basa obi aye adwuma ye me nko amadwuma nya se adwuma nso me sua na me nim pa eso me ye adwuma me nya sika me na mu na me ka kire me cousin ba ko se ene ma enko ye ma me eno ye se okọ asori wo baabi enti me enko ti yakọ ye no kra na cancer ne yakọ ye ko hu sofo no nene tenase obusa no so ominu aketo na o shase ene me din ko obusa me na me so ne ma ne nkoyie ne ma ha me ye adwuma se na ye me yese o hwe mani mu se opeja ne ti asem o ka kire me ne se ade na ye honhom aware na ye mesa na me se eno so ne de na me matete ba me nimu na se kire nti wakas akire me no wie no oye obisa me se asem odi obisa me ne se o ma me wo ho na me se ahen na o se me pesa wo ye bibi ma o ma me wo obeje na me se o minimu de minimu nti je se oka to oye wodi wo hwe manimu o si ni trase no peja ni ti no so de me ya ne se me ade a metimi aye bebo apaye me pese oye aduane na ode ma no oye obedi na mhwe ende obedi eno ogba me oye bompa yegu so no se fako faye aduane oduane be no pe na me kan se fufu no so ene faye nkwan no nam na wo ye na de bi agum na ode aye na de akoma no na me se mate ena me ye ade no me koye so me ye ade ni free me cousin ni fie man koye wo me hompo okay ena me de koye de koma no wo krom Lidi nkomo ana obi sam say na we de na mso mi ye aduane say na me bre obi eno oje no hwe manimu din na odi si ho de ade ni si o wankasa na me ne ti wodi nkomo akwansi na musu wapeja ne mu osore no akofre woman ba ko wo ye line ho no ba bi owo no ama na ba oba ya oba na de yi abo na betwa bi eso ena nipa ni twa bi no de koye no wasa ko frɛ maame ba ko aba afi maame na mse anade na maso ade abrewo na ode chiche asem na medidi enti wan kan kyerɛ me na ade bae enti oye ya otwa o mama me no twa bi na sa beka ketua bi dem ti minim sa ketua no obedi ti metena wa se obedi ketua no so awani Osama maame ne faaye enam de me fa ma de na mbefi eba a me cousin ne won ti mene no ye obisa me na me ka kire ne se o sei ne CEO no si
na anadwo no manko fie na meda ho nti ye bompa ya anadwo no meda ho no mo adayem na me number bi so obi tie mu frem me twa amani a me twa amani na ye me maame ne buofu wo so chechecheche kutase se poma bi sa obi na na so ma ka chem se nkwase asembe na mi di mi bedi kire no no na me se a adai okay wasi woni sa woni pa na wo ko ne honom no se hwe ye mekum nyina ti wo kan sa asem na me yemo hyeme tonso da yenim ne fifre ti me na wo se wo last warning enne na me ka kire wo se woni mu akona ko ka kire no se na me di achemo ti o kan sa asem ne wie ye ti me bo pitiri wo da yenim me sorry na me tiamu na me sister ne sorry no se ada na me ka kire no atwa ye nyina ya na biu ne hu aboye nti ade che na ya sorry da na ye si yenko kan kire no ene ye aso mu ye praises and worship ana sofo ne nyampie mai ye tie kire kura ye hu ansa sofo ne piem so be ye bi bi wa abonten oto na ni ohun ye ya no tene ne nsa se yemra ena me ne sister sorry ne ye wura da mu ho sofo ne remani mu din wo se maame ade na wo ye de na wahu na me ka asem ne kire no wo se de aba me so no se nya urade a kene ka me nyina ha me ntimi nyina ha nya sorry na o kesi ne so basem no so se de ma hu ne nie na me nim se me dwane abeto wo na se wapo ame ade wo so wo keni wo se maame wasem na de ne nti just ye ne mpaibo ti wo ka sa na se mpaibo fe wo kwada so amekọ da no so amekọ afede na akoye tese mi koduru a wo de ye mompaye na se me hu se ehu aka no ehu ontimi osuro na me ko kakra na me jaye ti me jaye a me ba fie ase me ne na mo me hu de me ye me ho ti fie na me tim girl bi nya case bi na no so obi di kire ne malam bi ho ma ne koye okoye da no okoye malam ne ma ne toto ade a wo kire ye na na de na ye na me ka kire ne se ne na fa me ko ho na me so menye dai me nkoka masem nkyere bi obetimi aboa me ti da ye no kire me da wo mu de tena se na me se metwen ti da no so ye ne ye koye ekodi lai tenten eduru ye so ne ewura mu na papa no ese ge na de woni mu ntimi woni me o ma ono na kwa aba na o me ye tena se na obisa se ne dia ne me no si ni nua na papa no se nya no kore enye wonu ano no nti sori pie ti gele sori pie ye ne ka me na papa ne tena efa fata gu nanim ena o fa sedie na o wo so ye kakasa bi gu so anu odi otugu ade ne so afi was to ye na sedie ne keka bom we bo we na we ya bo we keka bom sedie na anyina kosi se papa na de ne nsa esis e kan sedie ni bom o hwe sedie no ahwe manim o hwe sedie no ahwe manim o ka de ni bom me pa cho abusuafo se munim sedie ayi mo mo fa sedie nto so maye na me makokra mu ho epen omugu sedie no a ebi betumi esra bi ho akwa animu na so omugu ya e wo se gina ebi sedie enti se football na se dia eye kurukuru abi na sabe akwa obra enyina ye nua be ya semu a okan nia ema ne ye nwanwa ne se sedie no tu mrika sam gosi se ni wurade ne sa stop no ansa na sedie ni jai ha nti papa ochi ade ni gina ho hwa ade ne sa no hwe manim timi ye mo hye mi se adai afa papa ne tini ni mu se no hwe manim asem obisa me ne se okọ asori ena me se mekọ obisa me 3 times ena me se mekọ no se wonte ne wo ho nkọ na wo gina me ha wote me ha sei no mo tena se ya na obi be gina me nchen enipa na se mo ka kire me ne se hwe na manya bibia amawo na se ade no obetimi ayama me so onumpo mo wana wontimi nye mame nti won kan kire me se me nsori mfiri nanim ho na me nkọ ni fie na me nkọ ka masem nyina ewu ho no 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 ene me wa pam
ti papa ne bie na no ka sa asem ni wie na ma hwe papa nanim ena papa ne si ma me ntimi nya hwe ma wo gina me kon so se ma me nya hwe ma onya sa me akora no be ha me adofrom sedie ena egu tv ne so no we ne friend sedie ye hwe senia na no bia ne se asa ne se ho na ba nanum de so we de esre ene ato ne din sedie na so ne brofo ne laughter nemum ede sedie twi abi we bi ena ogu ya sedie no a ewuro na papa o ka sa kire me na mbusa ne se na hwan na gina ho mimi hu obi an o se hu no o se me nka kire wo se sori ne ko ne fie na me ntimi nya bibia ama ntimi ya se me peja me mu no o se wo de tomo animu ho ene ayuo topete kwam ne ko mi pie ye na me koye ne sa na mi ka kire de me ne koye ne se sei no kan yi o ene o se nti ye ono so nwanwa ene ye de ba fi ti ye bedu ye ne sa fe na ma sori wo se me tene me hu se me ko afi me ko park so me bompa ye erade hu mo be fi se free ho no papa na da ya me susu nyina ye hu eso da ye hu ti me start se me kompa ibo me ko sofu we ho no mo na me wura se me asori da na me wura mu asofu ni be hu na kansam firi miti abesi form so timi nya ho so wo be boa me wasem ye ya me boa na niam me hu won ho na nye o kasa me boa wo na chese me ne be ma sha se me ko ena me so papa me wo so bi wo me mu se me kurade a me su ni se me boa awrade adwuma ene se me boa obi bibi obi eni bibi na me boa no eso nya se me wo bi me ni bi nti ebasa me ben sofo na de ne yese me ho ade na me se asori bisa bibi me wa metua ye we ya me ye fi sebe ya nipa no be free na koma mu agina ma me aboa me ono so ne me bompa ye kakra no ono so yi ne afa me kwana me kwana nche kra maame wa de no de ye gusuo ebe ye yie to ebe ye yie o de ebe ye yie se me hunu hwe na me jai na me sa ko baby foforo me ko baby foforo the same thing afa na chese enema na broso ti duru baby se me ya me china se me bompa ye wo dem bompa ya na joa afa me bre me dano ko me so da ye na obi afre me o fre me no de me ko me busu efie e ho so ne ye wo me na efie na dai ba ko e ho kese na yede bibia twa asimu round ne yede nwera akekira de ne ho ena ye ma fo ena yede nwera sisi yemu ena yede ye twa de ne ho hia tse ne ye mo bra no bibisa na ye twa de ne ho hia na mampanyimfo eso fo gina fo konesa wo mo su frantoma nwera bobo wo mo so ekofom enti yede ye twa ade ne ho na ma ne mu kakasa bi ne yede ye twa ade ne ho hia afemi huni ane se eso edan ne soro ebie ye na ayi paito kakra ka firi soro ho na di ne tie wurem abo be no python kesie wo kakra edi ne tie wurem no abode wodi animu no wode ne ko ehwa na me hyase so sum na me se erade hu mi mobo ade na so me nsade mi be pie ha sei erade hu mi mobo ti me asama me kan no nti me toso mi ensa de ode ne ko na se ma be toso mi ensa me hu anesa de soro wa se bie na aboa ne yi ni ti sa esoro ne bie no ne tese aboa ne beba me to mani no obi afre me o se fa hakọ oye fa hakọ na mi hunu fa hakọ na se edan a ya katamu nyina no epono abeda fa kwan abeda wa me ho abie fa hakọ na me se mi ntimi nkọ nipa na gina me da akọ o se me se fa hakọ me ntimi ankọ no ensa bi so mi mu na twe mi free eni eho no mu di mi pie o di mi pie ya no di mi ko ya ko dru
me fie na se na sifu bi si ho eno obi e sifu na se no we ka me hye ho me hu nipa nanim ensa na me hu no se sha empie kosi se mai bio enti wakasa no na me hye sifu nimu no watum afi na aboa na wura ho aboa ne kasa aboa no odi ka bebo obi koye no bebo obi koye no wasa wura ho wasa wura na wo ba ye na mimo pato no onyina na onyini okay obi a me toso me ensa na nka waso fa de odi animu no fa de toso no aba o trana ba so o trana ba me so nti owura mu a minni ho no obomu a ejeje ko akiri wote se wo kasa se de me kasai na obusa se me wahin na maamefo na hunu kwan ya se me fa so pie eno wo mu soso afa we busa we na aboa ne kasa pempem dan no ses wo man ko hwehwe me ama woni wo mu de afa wo mu obi a sori hwehwe me aboa ne chi ni mu prekope na ne tie duru ba bi a ye de me ko hyeye no wo to nani wo nhume eno wo sa be wura mu no ka kiro mu se o besa aba no mra no na se mini ho a woni wo mu nti wo ka sa no ma nti bibia bio ehodi hu anse ya bie baby a mehye no na wo yi mi pie no ka kire me se fa wani mu tintin so kwa kokosi usi a baby a wo besi ni tena ho na je wa ho me ontimi ma ho bio baby a me de wa koduru no ontimi ma eno o ka sa nti mirikamu a mi koduru kwan ni mu no ena pitiri mi manite me sorry ye me hunyina fo me sa so mpai bomu me bompa ya kosisa de cheye ti sa time na me ne sofo bi nam ti me sorry ye na me kobo ade cheye na me dimirika na me kobo na mane sei na me hu no o sin ai wo erade ben wo pa ne ma no wo ko ne nche bi a wo yi ne ma kire na de wo hu no eye saa na wo mu fie ho no mo ade a e fa mo no to cancer anam se be ye den o se ye mpaibo ye mo mpae mi a me so da ye no kura mi suro nti afa na ma hu ni se na wo mu no asofo na wo mu ni mi hie wo mu gya nyina no enye mmeresa na oni asofo hia se me kwa asori we ye na no wagya na asofo no ebi no da pen be pacho debi asene wo kasa meni asofo hia no wo se hia na omu mienu me pacho debi ti se ukudi sofo bi achi na akọ na asori na duru ba bia na wadogo se niema wo hunu no ena me so no sade no wo yese wo de bi pempen dia na matwe me ho wo de bi ba mi na matwe me ho fi se me so hawo me sa me fa hawo we nto me ho na matwe me ho nti me ka asimi gbiye na me si wo se we nti na yese dia ne mepema komanim ese me guso a me ko me guso me komanim bi cheze baby just mante wa ha me kwa nipa ne behu na ka eso wontimi wo kwa duru baby a na akoso ho a ne ye jai nti afa na mabre na me sia de bio na menye me hu de meye me hu bio mi bompa ye na me jai se afede de be si fise mpa ebo no ye bompa ye akade ka ho na akade ni mi nya de na de na meye ti awrade na nkoma me ka se afede di mu na afede me hawo ne se ye kese ye kosoro be ma me ni mi hia na me ne tena ye enye se be ma no ni trimu odin trimu nya den eso ebra me bisa be man ade no on fa mame ba me hu nipa se me mame na me nua kora bisa na de obisa me hu de ama wo mo me on fa mame edidimu wa me ne ntamu saa anyeyi obebo kokoko anyeyi ene ye jaiye me na mu a isa akohia afoforo ono so ye na dwe se wo yi na nimu aba papa eno so me hu de ye na abufuo bi aba me mu me ne ntamu gidigidi asa fe mi mfi no me nso me de e wose me ye ne menye uhunu kra na obuafu me buafu enso onya ohwe wonya mi bibia bi asem kitikiti bi na me de agina so na fe de ne hu ye mehi
de saa na no so yentamote ye na mani ba me ho so ti bi nkopa ato ofisa me onye bone na o se me sa komanim ti me komanim mi ni na mu me sa de ko hia obi sofu bi a o ye senko obeware me na kasa ne nyemu na mawo anch na me bana peja kakra na me mame ene me kasa o ye o se a me so de na me ni adwene bia sei me koto so obi ne mame mu di nkoma na ye me fenti me to ma se bia na me beka kire no o mame me beka kire no obi beka kire bi so opa me kwa me ba be bona mane enti mi dware be da mu na so ho na me ro me hu a minimu se nye hwe to ye no se ada na wo ba te se wo da tumpata na me se no so ne de no se ada na toma na wase na me so me de no de ya na me de me ni nje ho me mpe e no si jai enti na wo ye no wo shape anyi ti wo ke kan nsem bia na me no se a kani ba wo ni toma de enye na me so ti me ye na me si metobi ti wo ka sa metobi ne di be 1 week mu ho na mi wodem menene wodem a obi eni wodrop mu no koyi toma na o se bra na me mfanto wasene ni mu bibia ko gina o se odwa na ko gina ma yanka mi patro se de ye kokumi no na ode toma no gu wasene ode toma no gu etoto masene enti ode to masene me de me je toma no me de nim se me ma me na ato na ye se wo ba de bi na wo ho anyi nti no abuzafo mo ma me nkyerɛkyerɛw ade ba ko ne din ye mienu ade ba ko ne din eye mienu se oyo oba na wa okoto edigu asene mu a ye frɛ na ahwene no ye omu asoto na emom se be mato no de mawa ye frɛ no toma so ma me to no de mawa eno so ye toma na saa toma no ena ye bebre so ana ntoma yetimi so de ye ntoma eya de bia honhom wompa saa toma no ye obi wo ho asebe enya kwa fize enkane no na bebre kura sika ahwene nom na sika enti ya de bia se wonimu ase no obi de brewa danase gemane mfa nwuasenim onya de gu asenim se pe wakofa wo wa beto alele nkua so o wa otwene ketrema oyima pacho to aso nti ode ade ne to me no me de minim sese de asem no kan ye nti no a ti eda mesene ye wo wa na me ye gu wo wa na mafashe ti e wo mu ana sa e wa na ema owo ye no a sebe wantumi anya shape no ode gu asene shape no bai ne o fadi se wu bisa me wo ma de dada nti mu hona sa ode ade ne gu me no mu me be so daye na yesi bench mienu na yesi obi be ware obi a obe ware so me nimu ni pakro ba me na me ya ware ne ho adwuma me paki we me ye we mi mabre aware na si take away nyina na wo package mi peja mi ti na bisa ne se na adai na oba ware ne wo hia ti mi bere sei oba no ofra ntuma tuntum oba wade ase no oba tena yi no so no ofra ntuma tuntum ti mi bisa ne se awie ye no ya mi hu ya ne se wato politic tuntum ama me ti mi so ye na agifiri mi nsem na no na ye money po tintuma ni yigui na ye birisi eno se fafira na mse be fafira sesei wosi ha wona wo be ware na fafira na mse na se ye mi wa ye birisi ni ye de ware timi mani kura me sa na mbisa se na ne na odwan na ye be ware mi amisi obi be ware mi nimu ni pakoro na mi gina ho me kansa ma no ansi na be ma bi pie minimu no da obejina ho no mu no waso me nsa mache ena mi bisa za na wache ufiri hinfa
ɛna ɔsɛ ade yɛnka nkyerɛ wana nti wɔka yɛnka nkyerɛ na meda m'ani mi kɔhwɛ ma m'ani mo se ai ukunu no na msi mi kunu ne ho awoi ti me ka awoi no ɛna bɛma ne bɛhwɛ m'anim ɔhyɛkyɛ ɔbɛhwɛ m'anim na me gye me nsa firi ne nsam ka tu kyana ka bo nsina pampam krapa na me gye me nsa firi ne nsam nti wogina hɔ no mo saa ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ ade ne de mo agye bibia ma yɛ bibia awie dada ti wɔka sɛ awie na na osan me ho ɛna ogya me hɔ kɔɛ ti me de abufuo na me tontoma no tugu yɛ na me ti kwa so na me kɔɛ ti mani so te me no na me se ɛde ɛda yɛ nie birisi yɛ de wale te me ho ase igusu a bompaye nti wo mu ana kyesa ne ma me te da yɛ mu no de me hu nyina yɛ basa ti dako me kɔ sɔfo ne hɔ na me yɛ aduane kakra ti me wɔ kitchen yɛ ade a wa me wese tantante do wura hɔ no ɔfrɛ me no ɔse bra me wura da mu hɔ me nim sɛ no ɔse why na de tomato wasene ɔka yɛ na me bo ne di sɛ ma me na sɛ ni sɛ wɔse 96.3 ɔka na me se adai ɔse yɛ wɔ hin sa ada no soso ne damasene na me se damasene na ɔba me butu hɔ bompa yɛ saa ne me bompa yɛ saa no ɔse ti mpa yɛ ne mu nsɛm a no wɔka no na me hu ne sɛ yɛ dua ba yie na wo me munti o bompa yɛ ne wie na no ma me da hɔ no de ne nsa esi me furuma so no ɔse wo wuro ade no na me so me bompa yɛ 96.3 na me so munti me wuro no bompa yɛ na me wuro ade ne wie yɛ na ma me di kogu dasbi no de oil ne nchini gu so no bompa yɛ egu so ti bompa yɛ gu so no se me pia de aka bia de afro duru bia me pia ni nyina yɛ dai etugu nti me wie mani ba me ho so no no sorry no se ada na me yesa amfom so sa na me se me nim bibia se me nim se o ya me nti no de we ma me nyahwe after all sa na me kai no se we ya ma wani na ho na nya ne ma nyina na etimi akeka kyerɛw wani na ho na me se we kura akyɛ nti wo na me nim se metimi aka ho asɛm sei no se yanto aso de yitwa so ti firi ho na se yeguso a ye kwa eto anamo anti maame ne kote se ebete se nipa no pese wo be ware ni Lawson FM nipa de ne oyi toma no no ade ne aka ya asem dada na chese ebra oyi toma ni nyina na aka se ebeba maame na ebra oyi toma no wanyi afo atare so mi no maame yiye na ne nsafusi ma ofuruma so patro sabe no wa hye me patro na enyanye so for so momien kana eduru ba bia bi so akukodro boni oba se pa oda so me ongoyi ni toma na o roto me fa ne to so na ne tui na me de mitimi masa mamenka me kan creature down for said down for agro ayade why are there because so for the be onkonkron ayo on mapa dey ante say nti wo maame ne te sa asem no wona wo hu seme no ye free anu aba wo no abeka kire wo se tumifo na me nya de me pese me ye no tumifo na me nya de me pese me ye no na me ti we ya no afre me panyi bi frɛ me no se maame se ka me tufo na abefa nkatwa so anam se me hunu de ma ye na me hunu de nipa na ye ebi kro wo no na ebe so obeboa me fi se me wo hawo ti papa ne ka sa asem no man tie papa no fize nipa na nyame hwe ada na mekopa mu nipa ti yeguso ko da korope me nimu de eba mu kai ebi hu ya na se wo hu oba foforo me ne magu ni da mu toto ne ma che se yenim se ye bibia ye ready no akọware oba foforo no se enu su mi twa so na metena me baabi me fa ya omu de ne so befam ye kra obi awo no ba amena nyini na wako hu no enna koda kakra na
wagya okra sɛ brokiat timi kyew no crepa ɛno deɛ ɛwɔ nipa ho brokiat ne adeɛ bi ɛwɔ nipa ho paa sɛ wanhwe yi ne ba so no nyankopɔn ama atim bɔ dam ma ne fam bɔ dam ma ne yi anti nya easy saa de me ha one na mu a fe de se meso daye na ye di mi gina baabi mi huna de aye me ase entoma na fira me entoma kama me huru ne ye de enwura ba be kata entoma no so akekere so den intimi insane entoma nti de fuase no a mi hunu bio e hyemase nti me de me nam obi hia me a ofa oba akora me nim se ya no wo anidi a obi timi hia me bi se no wasa behwe me bio no wakona chi kakra na mabisa me ho se ada ede na wo me ho ana de na wo manim anti obi hu me a wo yesa 96.3 nti ekire ba bi a mete na yesa me sori ko park so ti me ko bompa ye na me hu sofo bi wo ho no mu na me ko obeka chem se me join ni wo mu ti mi ko join ni wo mu ese mpaibom mu ho na wo beka kire me se ye de ntumatuntum bi akata manim ti mi nam ho no mu no mi ntimi obi nhumi onipa obi nhumi bi e wo se wo boa me no wo nhumi ntimi nam nipa mu soso no etese de mi nka nipa 96.3 sa nti wo kan sa no nam si papa ene maso da ye bi sei pen nti se wo ka sa de ene na enye tro na wo ka ene wo se eye mpaye ne wo se yebo eno so mpae bo sa afa me ne be ye ti se nua den ne yire ye makuma nti afa na ne ma wo se wo ye no ateko fom a yehia afa na ye nkomo hunu sa ye didi nkomo oya awurade be ye kasempa dane agro awurade be ye eno so anyeye na chese eto da bia me ho mete ti me nam kromo na me hia maami bi me ba maami ne hwe me na me hwe no maami ne hwe me na me hwe no na obiebie na no ti maami ne ba bia na maduru na obefa me ntimi ne mu nsa ho na maami ne gina ho se de wo topa no ti me duru ho no ma na maami no de ne nchemu pemme ti me da me ho no ka me bebisa ne se aden odan ne na waboduku fufu bag siniti so na rose ogu ni kom na bi kura no ti ho an me ne amete ense tie no na me gina ho na maame ne se etese na me kye so ene o se o kwa he na me se me kwa adwuma na o se adai o ton de na me so me ton ne ma ewo market ti me ka eno no se sa obi na no se o maame wai me se wo ho ene o se me pesa wo ya ade ma wo maame obepene na me se di ade sa no se me pesa wo to ade de ko che no obeje na me se di en no se tonto mefufu ne to duku to so ne frɛ me geme number me Roma me ko Roman na me free ayi so si for ana wo na yesi me nhia wo baby ameka agina no matara baby ameka me station na ma beduru mfimfin ha na ye wo wasem ne ye ka kire me o kan ye na me si nti me kwa me nkase no se wo de to afre me anwumri se wutimi to ne na afre me adechi a wo de dabia bi afre me esanse me ni abirinti no dana na me to ade no iko ofie na me frɛ no no bompa ye guso eno si na Friday eno se fa command na me se just Sunday na bebu ase me fa command fia ena me de coffee me de command oje ya na ode to ho wanka bibia na me se na obabre wade akora unka se me dase odi me dase odi yo ne juada mi wo kromo na me ma me afa ntoma na beton ntoma ne duku ni nyina ete ho hwe no 6.3 hey nti waka sama nkasa enwumre mi duru fie na me frɛ ma me na me ka kire no se de asie bia me hu dada
me hu de asi bia na me twɛn ukɔ na me se ti me nya dɛn ɔsɛ maame yɛrɛ ho na bompa yɛ na me de bi bɛta awachi omunya kasa na ofa na me yɛ mo ahye me kyerɛ sɛ nti di enko a ayeka yɛrɛ ho na bompa yɛ bi abrabɔ na yɛ fonten bag ofa me kɔ na mapem me boa no a se duru se bia me plan se bia me pese me di sika no me frɛ adwuma we mu kɔyɛ adwuma we moment sika ne be bie se pagya na me hu de be yɛ wɔ ne me kikiri e wɔ se sika ne nyina shifiri me se ama ba square one e de sa nice after 96.3 me hu as why na me ko dwa to ano why na me ko kama sem itina de wɔ se ensem meto aso ana makomani na kasa ne nya mu be ma bi amemi hu nu a na be ma no e wa kwantu mu o ma ne me o diska ne ma me ya na me koje ya na ma bre ma mi bi na mama me nwan kitua bi why did so dudu ama no mama ne bi eno obe hu o mu mo ni na ye 96.3 enti bi kura o ma ne me a o se o fa we ma we na maye afi meni nipa ni asem eduru ba bi nipa ne mfrɛ me mfa fon mfrɛ no na frɛ me adwuma o ye frɛ me anajo se 1 2 no be frɛ me e be kasa ma de ache edu adware di akoduru adwuma ansana wogya me afi wo mfrɛ me bio me frɛ no bebo so me frɛ no wa amfa me kɔ na me gya frɛ sena me ma me ni me nua timi afre mu nsɛm afre na e fa me fon ayi ne number afre no aka nsɛm akyerɛ nipa no nti eno na me nipa na amfre me bio e kyerɛ na so ayɛ dai wo just nsɛm o mo kan sɛ yɛ sɛ me mpena ne wo bi enipa no so mo ka sɛ me mpena no kura no oba yɛ ne me ma wo ne nipa no kura so hia yɛ be yɛ free a ne nipa no kura pɛ mama no eke kan nsɛm a ase ni brand ntimi anka asɛm ne bebre ba asɛm o ka kyerɛ me ne sɛ me mama ni na ho me nua ba ofa ma me ntu nipa fo kakra anuanom mesra mu ye nyini sɛ ya nhwɛ ye bedru brebi no ye beto sika kokɔ agu ne akɔsesa abosia ni nyina ne sɛ nipa bi ahyɛ da sɛ ɔmo ye konkonsa ɔmo keka nipa ho nsɛm a nipa no ai na so obetete nipa entem mesra wo me nua dɔfo so obi bɛka obi ho asɛm kyerɛ wo a hwɛ nipa na wɔka ne yo ebia na no kura nim sɛ no kura wom kura so ebia na wa amɔ nipa kro no a ɔbɛka ne ho asɛm akyerɛ sɛ ayabia nkɔmɔ ane ma de mi kɔbɔ asɛmasi amane ɛno na obi fa kyerɛ kɔbɔ odua na enya wo no efisɛ sɛ wo no obi di nkɔmɔ na pɛ sɛ ɔka kyerɛ obi foforo so ɔka kyerɛ sɛ ɔsɔfo asɛm a ɔbɛka kyerɛ me afa mama esi na wi mɛka kyerɛ no sɛ nipa ne bo ɔbɛka sɛ ɔmpa kyerɛ wotwa so ɛnokore na mmom ɔka kyerɛ no watie wo nso aka bi ɔkɔyɛ a wokɔka no wakɔyɛ editing ayi wo deɛ frim ɛna wabɛka oni akorɔ deɛ obodua benyaw titia ɛna tu obi nso ayɛ ɔtahunu ebi a ɔpɛ ne dwuma bi adi na nipa bi ɔka ho no ma no kwai enti ɔfa kwa bi so a ɔbɛwai nipa no afiri hɔ na nea ɔpa ayɔ no wanya na woyɛ nso a afi nipa mo ani begu ase wo wiase ɔmo stroke do ɔmbɛtoto fam enye agro ɛwɔ ha mo ha mo asɛm wo meka mo fansa ba bi nso nka mo ha apostle ya judi mo ha mo de mo ani wei ebehu bi adai na nipa yesa nipa timi nya daagye kɔka ne nua ho asɛm ne ewo mu ne animu kɔdese no obani enka oye yanka bi kan unua ni ko ye yanti unua ye ya na ye dai o ko keka no ho asɛm afa phone ayi nipa na bema no so na kafra bibi kakra etosini ewo ne nkyɛn
maame bi tenase maame no no obi atimi ni nkonkonsa nkyere no maame mo papa bi nso din mo behuru pa wan anim na najima bedu doctor na najima bedu du akunsu hene ma se so di kuno nana ba bia obi a metu chama pia minua no me bibia no me wiase amba ye nyankopon a ona ho udika odi akọ na najima bedu ho okwa osofo ayi se nana osofo ayi se wosetena ho na me mfre osofo fantastic no credit as uni problem nana dia na be osetena ho na me mfre osofo etu ano ye ni nkonkonsa nkyere no okwa obi ho asem obema ato atwi eno na aboaro na brabo mu ahu na da bia wa yo ma ne ho fefefe a onam no kanya sa kwasesa nkrofo ne ensem agunu mu se bola amene kuno ebi nso nya no kure ofa enne ha adwen no enya no kure obeko bu nya no kure ofa ni trimuka kwa na so na hawo na hwe wo ni paduam asemo enya no kure ozo papa ade tini afa gongonsa ai enya no kure oko fitiri asem mu aka ama ne dia ye de se ne be ye wiase be ka se o na ye ananwoma na wow maami owo watimi di we yadiu me ka me ka cho men kasa wo ho da men kasa wo ho da men fa me ho nhihye wo ma wusu agimi me distance me twe me ho every one time more fire o mi ami nhia wo mi hia wo nchia mi hia wo he mental but se me ba wo nchen na de be ko musuo mu de masa me twe me ho titia mami etio nti brano ofra kwanto mbehia me baabi na woni mi se ho no nam ho wo hu no ofere na adechen ofre me oda so wo me number na ofre me nti oba me nchen oni me din komo na obisa ase wo mu we na mhwe mu ofie no se yenko ho nkochia wo ye duru ho no mu na omu hu no obi omu nyina ya mu hyi wo mu ono omu din komo wie nti me ye free no ho no ba me fie na obeka nsem we nyina kire me nti me bufu no na mka ne se te sampo a enka ka bibi kire me enka nya mi sei me kai ese me wie owie ya me koja no wo ne baabi me ma nso so ne su bi nti no wa beka ma me hu nti asem ono sa ka kire me ne se sorry pe baabi fa na sika me de bra wo no na nu nya sika e wo se me de ma ofise sika me de ma na ye tuto bibidi me bo me tiri mu posa me pesa me ya de kese ma wo Lawson FM so bire bia me ya madwen se me ye no bibi to me nes kana sti afri me sana me ni aba so edino sorry okay na me simbati me danase ami busuwa me de nenamu nti market wa ye wono na wa nwuma bia one ne ye me fa ne se ye wo mu bomu baabi baako ti wo matana wa nyini ya ba ye nua ti woman ne me so ode me be ye ba nti na se wo hia bia ne nua ne a me na wo ma me be ye nua ne bi bibia ma no ti na woman ne ka cha me se me pesa me sra do ma me be na me se obe pene na me so ma me ni problem nti bo nua ma ne onso ade wajimi ana ofanye se magimi kire se me ni nyina na wo ho na wono so wona na di agora anyini nti no 6.3 me ntimi nsan ne ho because amani ya ukobɔ no yi edi asem beba o akwa bi sabe na adwiri mu ka yesi afra mo na mo bre oya zrada akwa ohwi asra na menu so ohwi asra so a edi bibi ena omoni nu amane afa me kan se me kire no so yo ma kade kwan so aro no de nti oye no se mi di kan ne wa kan sana ka mabona mane na wo menene kana wo wa mpene a meye dei se mani magu ase ena me se wo ene me de mini problem nti bona mane afa
asama menim se bi abe 1 week bi no na adidi mu akọ 1 month ma me so me da so koye na duane me da so boa no okọ ba bia no afa me di na chi ozo se me hwe wa unim nkwa ye papa afa de ye die enya sanketwa 96.3 ana wa ya sinsu ko yiye pa yo fa nti atro na mitwa aka mo bi antibi ofa untwa ntro ewurade nyame a nti Adebo so me afi me kura ma adwen firi asem no edi no nti wa ba na me so ni mu yi ni ne mama no afi me wese ma me ni gina wo hwe machi o gina machi wo me din no wagu hu me kokko nti wo dan na ho Lawson FM 96.3 enumere ya abranza no wako na me se mate ti enumere me pon ye no me so me dika eja no ti me ko ho na me so de wo honim ne na ye o hihye wie no mi gina wa no o gina o twen mi gina nche no se he sorry what o ka sorry na me se mi gina wo nche na sorry baby o se sorry ne pempa ibo bi ko fa na si fom na me se ada na wo kasa asem ada me sinse wi na me se ada na wo kasa asem o se nkomo na me ni wudi ye na ada nti na wo mebusa me se nkomo na sisei na me se Sama mama no nti no minim se bia ntoto ye na enyi ya na mo nkanwe nti me pere me bisa bibia o se ne me ka kire o mama no mama manu ansi fanisi woni ye nware no o se sei o se na no ansi dia asem na mama kan fanisi woni ye Lawson nware no FM Yenimwa nyabutre ene ya ukosu afra no yi ene ya ukosu afra no yi ba mai dire mai bites no premi bi ene be chenra ne nkokọ be soso meto mera wo oyima toaso nti o ka sa kire Mama no na mama no se abusa ni bio. O se ade na bibi se iba na wo mpene so wo se me se fa ni si ho e ye nwa no. Nti wo kaya na me si se no wo kaya wo se asem wo kaya no. Mama no se mo kata to ni se wo se ye nyina ye gu ha ye nyina mama fo ye nye o. Ye nyina ye nye na emum ye mfa nye ye ba sei. Asem mama ni bi na no. Se yem fanya ye basi atei iti wakasa mi free hono na kasa na mi ja ho na mi kofi na Yesu fi se ade dia bi ona meye iti na yem paibo tim paibo ni wa abenso me so pai emu anajo a me sam na dosu iti metimi abo pa ya ma de achi mi kata mani na de achi me dware asa akwa adwuma ti me bompa ewie ye me te wo se ya se obi aka meti ato na ennem na me hu ni se me papa bu afu kasa na one na damfo ejina ho kasa no wo kase also for Danny also this is sad and cry araho minu ya ketoa araho sei enti papa ne bu afu kasa ti mimi pie wona me bie ma no asema me kan ni se emblem obi ablem wo ma me na ye wono na aye ne banisa se me bie ma no ka sa nti da ye no mo wa da na ni aba me so do me sa na me se me nya wo hwe en wa do me nti me ka sa wi no se wonim de ma ye okora nka wo nkoka wo bi de wo mobro a wo ye me nti wakasa na me se dia no wa ye me wo ase obi dome wo anoda wo maka wa yi agu fom na madane wo hyebre nti ho na edan ya yegina mu na pie te de yegina asase so no asase na dua babia bi wo so edam sisi enyinyini didam sisi afa de me hu ni se o kasa asem no me nsem na asase na edane na de wo soro no akodi ase enuaba no a ededa osisi no asini trase ama abedane ama abeya akwawe den
ɔsɛ deɛ ma yɛ wuni na abɛkyerɛ kwan yɛ abɛfa so mbɛtimi yɛ adew ho nti da yɛ ni mu no meto hyɛ ne so ne pipe ko ya na meka kyerɛ ne sɛ deɛ wa adeɛ bi a wagye wɔn fam adeɛ ma me nti me yes na sɛ ɔhwɛ ntɔkwa no na ɛhɔ no metimi no ɛne ɔpa ma kyɛw sɛ mi nya no na de ɔnkɔfa ma adeɛ ma me apa mi di n'akyi kakra ɔyera me baabi ma me sɛ ɛkye no nti yɛkɔduru baabi na kyɛ sɛ mmarima bi gu gyinagyina dan bi ano ɛna ɔmo bi epono no na kyɛ sɛ ɔfa sɛ wawura warehouse ne yɛakyekyerɛ nneɛma bɔtɔ akakraka mu gu dan nim bebree okoyi di abrɛw mebusa sɛ na wei ade ma bɛgyina ho ɔsɛ sɛ wogye wo nneɛma na mede wo adeɛ ma wo ɛnam sɛ na medeɛ ne deɛ he ɔsɛ mehyɛ ase agye yɛnyɛ no na deɛ gu ha nyinaa yɛ wo deɛ ɛnam sɛ na nsa bɛɛ na mede bɛsɛ sɛ wɔyɛ piepie abɔnten bebrebe wei dayem nsa bɛɛ na mɛsɛ sɛ wɔyɛ piepie abɔnten bebrebe wei nti meka saa no ogyina hɔ no mu sɛ ya mehu ya ne sɛ maa basiriwa mmienu a mehu wɔ mu wɔ saa dan na ne yɛde me wɔ mu no mmienu ba ntoma ne sisi wɔ mu bo saa wɔn hu me ne no na no wɔn tie mu ɛna ɔsi adai na wɔn nso bisa ne sɛ deɛ nti na ɔde me ma bɛgyina hɔ a wabɛkyerɛ me kwan asɛm ɔka ne sɛ wɔn nim deɛ mayɛ na nka wɔn nyɛ dɛ wɔn mɛka saa asɛm no ti wɔka ano no wɔn si yɛ deɛ yɛntimi nya hwee wɔntimi de na bɛduru adeɛ yɛntimi nya hwee na emom pa asɛm a wobɛtimi akyerɛkyerɛ mu akyerɛ nana wɔka saa wi ɔsia wo de gya ama me minim de mɛyɛ no so nim asotwe yɛ da w'anim nti wɔka saa kyerɛ maame no wie maame no gyina hɔ afei me gyina hɔ me a mentimi nkɔ da anim me a mentimi nya afei na me da yɛ nim asɛ me tie so ɛna ɔsia da na me se ɛkɔm de me mabrɛ nti me ka o kɔya mo mo asa akɔmo aduane adi ofa yɛ de ama medi kura nti me ka maame o yɛ nya bayi kanokre ofa da bi eno die unyanya bi omma waduane ma odi okofa aduane so amepepa ye banku ni nkruma eno okofa ye no odi besi ho nto odi besi ho no simini na msimindi eno osimini na msimindi timeka se mini no no se ade o ka se bibi wo ma no bibi anim eno no de ne nsa tu mu no otimi ba ku mienu timeme de me nsa tu mu no meti aduane ne ba ku sei se me de koma no ntimi de mate no ba ku pe no na me sa te ano na me di wura menu na de akakura me afa me di wura menu mu wie ye no na wagya aduane ni di ehwa na me gya de ekura me no etum me ni bio afa me gina ho no mu sei ya hwe ne ma no na me sei onso me mu na se metimi ayi ne ma ni bia me nyi di me o se ontimi muwa me de obetimi aya ne so de me abegina ho se me fa me niema me gina ho fa me ntimi amfa ade ne ba akokora na me ni so teme na me ni so teme na ye 4:45 ahomache me ni tintem ti me sorry me prapra me dem na ma ye ntem akodware akọ na me nyane me ba ne se wo nkodware ti me pra dem me ba ne pia bonte me pra me dem hu se obi nan esi me dan ni fi obo ne nan bo ho se de ne nan bo ho ne nan ni mu bo ho na me pra nti me pia nwura ne gu ne so ti me ma oye no se wodi ada no wapra gu me so nti me peja me ti na ye me ma me ena me se ahomachi we de wa ma ne ni me fi ha se o se ada me ma ha me nua be ya ku ena o se ada me ma ha ena me se wo ma ha se da wo be ha bia 7 wo kono na beba me fie na sa bre we ya wugina me dem de wo na pempem ha de wa ma ne ase ogina wo na de na pempem ne bu afu enti me kan sa wi ana me se simitrase na me pranti na me pragu ne so no opie wo gina me hono mo na okoka sa me ba no ho no otutene ye no koye minimu di obeye ye minim bibia bio ese fefiri wono na me mpai bo ekofom minu aba ofa memi se wasembi ofa mpacho obisame efiri se udi aduane no ofa mpacho
wa onipaduam ohun se wanya yare bi onipaduam fi se wudi aduane no fi se me di aduane ne de ache me nya yare bi ana empaibo mu a me sense ma bompa ya ma de ache me pieti abonten so bitimi betena abonten na ma yesi bi asa me hwe nipa me ti abonten hwe kwam afa me te wa de mu me te wo machi se ye de aso bi de pane awo baby a wode me to me nsa also your microphone yi ma no your microphone yi ma no ti se ne obi de pane awo no na ye pia bibi gum egum efri se udidi ye no echi ye pansana yeah eche no kra de sa eno ne de meka ne se me hu ye enche okay pia bibi gum nti me to me nse enye yie me nse nuru ba bi ade ne wo no ti me ye na me sama me ka ne se awurade geme masama me ti me ka ya se awurade geme ti ma nkasa bio ma anya bibi ha bio ena didi mu anti na nse ilasi ye mu na me hu ni se na me se me menses problem be mu ya se eso tete ena me call hospital na doctor na ma me kotwa scan me koye mu di me report no mu doctor na ka tell me say fibroid PPA wo ma wodi ani mu nkete ma wo se me kan na o se me wo be ma wo ho na msu afi na me hia wo bi no se ne me nyantem nka mitimi nya ba akokora aka no ho na nka yeyi ena me se mate nti eno ne ade a ma be hu se yare a ma be hu se e wo me yefunu unu aba ofa nyame tiase amen na otumi ade nyina gidi a wodi nya ekra tu wanamo besi ha no e kire se nyame ayewi amen na fa wiye you tuaso ode tuaso se weni nyina chi misa me beye adwuma me benya sika kakra ye adwuma ma adwuma yes adwuma na se peja kro ya sa jiguye atene fie 1 year me bompa yesu srewrade me ha dai me mobo minima de ko de fi se me ha we nyina echi mi twa mani ko me papa wo de ko akoka kire me papa sa de se ni na ekoso aye enkonya semo nti wo se wodi asofofo ni di nya nokore ti wanye ani no di aboa me nti ne se ko ne me ha ne wo se me be ko me ko nti mi wo fia na asori a me ko me sofo ma me ka de asie nyina a kire no se adwuma ne se na ye na me hu kire me no so okay ene obepe bosi akakra ma me metimi de aye bibi na mse de obeji ama me bia na oje ode ni payslip ko je 10,000 mame ti oje mame no na obi so me sa ko pay 10,000 so nti na me hwe se eno no me ka se me di kofa dwomu ho ane ma me hu su nti na me nkonkofa nkofo ne ma bi wo togo meton ofa da misi kwanso se me ko sata me so na me nam na me hia sofu bia mo no so aka asem a kire me within last a year mu ama mani ne didi nkomunti ni abeye te sa adamfo nua eniema no na me wo ho na me frɛ no onna na frɛ me panti last year mu yedi be di Christmas na eniema mu aye den ama me frɛ no no start say wona me bobɔ mpae tina che say eniema me bobɔ so nyina me ni me babra bɔ mu nkomo bia me ya me pene se maba wanim no na wo wahu ahinta sem naka me mpade ya wo bebusa me se ekwan so na ma cheche ma se ma kire me pesa wo ka kire me enti wo start so wona me bɔ mpae no na che say eniema me bobɔ so nyina wo hu no ofre me no obisa me se ye no kore ohu we no ofre me no obisa me se ye no kore enti me mu ho no
na ɔkyerɛ me akwankyerɛ bi ma me yɛ no ɔse baabi a wokɔyɛ adwuma no ɛnneɛma bɛha adwen me wantintim ɛbɛyɛ den ama wo na me se mebɔ mpaeɛ na kae fa bi taa m'akyi na meti nti magye sika wei a ɛnyɛ me dea na mede kɔ kwan na me kɔ kwan no da na metena kaa mu na ɔfa mabɔ mpaeɛ awi aka meti ato hɔ asɛ nnɛ fa me deɛ mehu ya ne sɛ obi afrɛ me na wɔka kyerɛ me sɛ gye nsa na tene na kyɛ sɛ yɛ sika ne yɛbuka mu a wɔde ma me mehu ya ne sɛ bɛrima tenten bi ɛte fam nyina wɔte fam na watene ne nsa na ɔno wagye sika no na wakyɛ mu mmienu na wɔde fa ma me ɛna me sɛ deɛ nti na wɔsɛ wogye me sika de fa ma me fi sɛ mennim wo nim me adɛn woyɛ tuntuntuntuntuntuntuntu wankasa ɛna mani teeɛ mebɔ mpaeɛ kakra na mede kɔduruiɛ ɔfa mekɔduruiɛ na mekɔfa nneɛma no ama nim sɛ matɔ nneɛma sika ekura me mede atɔ nneɛma no awie 96.3 meba bɛduruiɛ na yɛhwie mehwie nneɛma na meka yɛ a 5000 nneɛma ayerɛ afiri me nneɛma nim na mesoso adai ɛyɛ bosia mekɔfa sika no wa menya ntua yɛ mpo na 5000 ayerɛ a bɛyɛ dɛ metua na metua interest rate ka ho adai isoso mu a meka na mekora yɛ ate waa gya biribia ma awurade na deɛ na ɔkeka nsɛm mu na nam si nti sika wɔ wobɛtua ma me anaa enti deɛ mebrɛ yi nyina nti wonhu yi menya ɔmɔbɔ da kokora da ne ada no mekasaeɛ mene aba ɔfa ɛmfa ne aka ɛma awurade onumade nyina wate na mogyidie sɛ aduru so amen hwɛ abusua bibi wɔ wiase so obi ka kyerɛ wo sɛ bibi ni wiase a ani wiase a no ɔdaadaa ewiase mu ayɛ wɔ no ahonhom ɛnam papa bibi bia no ɔmdɔm ho agyim sɛ wokɔ saa te bia wɔ ebi mu wohia sɛ woyɛ akwankyerɛ ɔdo empayɛ no ɛka nanso saa honhom anasɛ nipa bɔne ni na ɔtata wo na woma wote yaw ɛwɔ abrabɔ na wobɔ nim ɛwɔ sɛ wode n'akyi wadeɛ ɛka no sɛ ne ɛbɛyɛ a wobɛpam no afiri wabrabɔ mu maame yɛ asɛm yɛ akɔyɛ awerɛho sɛm paa yɛsɛ aboa bi bɛka wa na efiri wontuma saa bere a wɔbrɛ nyinaa no na efi ne fie ɔno ane na ho pɛɛ yɛsi suro nipa na gya isaman ɔbɛda dɛm na wonan egu abɔnten ɔno de onim sɛ oni obie ni asɛm na adwin mu fan kyɛ adɔyɛ ofi na kuma mi yɛ adɔyɛ ɔkyɛn kɔfo adeɛ abra adwenbɔne bi ani ne tirim ɛmata ho nanso na ɔkwabra na esi nkyɛn na nea wɔyɛ na ɛyɛ ne tan a wonyɛ no ntii no nka no ɛnyɛ ne hye esan sɛ nea wɔyɛ no ntumi nyɛ wo baabi a wakɔ akɔduru no ɔno nduru hɔ no nti na nea wɔyɛ na ɛyɛ ne nti ɔbɛpɛ kwan biara ɔbɛfa so sɛ ɔbɛsɛ no obi kura wɔ hɔ no ma ɔno no hu wo daakye a otumi ɛhyɛ w'anim ka sɛ wo asomasi wei ne daakye ɛyɛ fɛ nti ɔma wo ndi yie ɔbɛmo abrɛ sɛ ne ɛbɛyɛ a daakye papa na wo wɔ no wonya ansa na obi benya ho kwan no na yɛ abrabɔ bi a wo nso yɛ de wobɔ obi wɔ hɔ anadwo ɛna odware ɛwɔ abɔnten sɛ honhom bi twam na sɛ ɔhyɛ de wi a mpokua ne sefe gyina so a wodi gyina hɔ na yɛ nakɔno nti ɔba bɛyɛ de ɔba bɛware wo mommy nhwɛ saa nneɛma we nyinaa ɛne nneɛma nketenkete a yɛsɔre a ɛma ne titiriw yɛsɔre a yɛhyehyɛ ntareɛ nketenkete eyiyi a we mu ne nyinaa ka ho ɛna honhom bɔne anasa honhom fi enya yɛ ho kwan yɛka saa mu de wi a yɛyɛ yɛ nneɛma bebi a yɛsɔre a yɛde yɛ nan esi ne nyinaa wɔ se yɛ ahye yie paa no how a yɛn mu akukuhwe ase ne nneɛma basa ne nyinaa no tɔde bi a yɛka ho bi ɛna we nyinaa esisi awofo muntu mo mamaiwa ne fo mo mamaiwa na kyese omudu omutinage mu a woka hye kyerɛ mo muntie yentu omofo na wiase no ɛso paa ɛna hɔ sa keke bibi wo wiase mu ti mu yentu omofo yentu omofo no mo nsesa omo ntwe mo ho firi ho
na mmoa no chine bi no ameka se me hu yanka sa abran so na akachi ese foto wo yi ensa kire nipa uti a ebeboa aha na me de wo si like video no na fe share na subscribe na make house ha so that's why emergency Ghana TV mo sonfo na akosia adepa me na me je adwa kese na me de dwumade e ba wa kwem da se ne me sanso anywhere share bi macron